Mo ato adehyema mma yɛma mo nyinaa mo aha Sompa 93.1 FM so nie. Nsɛm no dɔɔso awia yi na yɛde ba na yɛka wo sɛ nsɛm a yɛde brɛ wo nyinaa nso so abɛɛfo ntɛntafidie no so yɛwɔ hɔ. Ɛno nti wo dea ne sɛ wo ne yɛhyia hɔ na afei nso nsɛm no deɛ ɛkɔ nyinaa nso wo nso wode w'adwenkyerɛ ne wo nsusuiɛ aba ne yɛakenkan de afra nsɛm no na yɛde ama. Na awia nsɛm a yɛso a yɛde nam no no Kane Asante Mantam Kyekyerɛni wɔ NDC amanyɔkuo no mu, Yɛwura Yaw Obi Mpɛ ne nsɛmtwerɛfoɔ di nkɔmmɔ anɔpa yi a nsɛm a wɔagyae mu deɛ ɛkyɛn kuro yi. Na Owura Abraham Boadi Addo no abɔ ne mmara ne sɛ ɔpɔn man so akasa de ato dwa kyerɛ sɛ Yɛwura Kyama wontumi sɛnea wɔn susuw no fa yɛ mmerɛ bi a atwa mu sɛ nka ɔbɛtumi abɔ adwuma ama NPP amanyɔkuo no, ɛnyɛ no na wɔn hui. Aban no atu anamɔn bi afa ɔman yi asiakyibaa no Na ɛyɛ deɛn nsɛm na watu de afa saa nsakyiban no, nsakyiban korakora na watu anamɔn de afa ho? Apolisifoɔ yi a wɔn wɔ Suame nso so frɛ nsɛntwerɛfoɔ nhyiamu ne mpanyinfoɔ ahodoɔ a wɔhwɛ sikakorabea ahodoɔ so hyiahyiae na adwenkyerɛ a wɔn faeɛ no yɛbɛbɔ mu. Awia yi, Ghanafoɔ adehyeɛ bi yɛ a agyananbea nni wɔn fie no, esu a wɔn su no ano ɔden, na nsɛm paa a wɔaka de afa wiem no, Tɛ w'aso paa na tie nsɛm ɔe. Yɛbɛkɔ Atebubu College of Education. Nea yɛatete akyerɛ sɛ level hundred student bi a wɔkɔɔ sukuu no mu no, mpanyimfoɔ kyerɛ sɛ wɔamfa akonnwa amma, enti ɛwɔ sɛ ɔsi wɔnom apam no sɛ ɔnsan nso nkɔ fie. Na neɛ yɛda soɔ wɔ adesuafoɔ na afei nso ɛmu nsɛm no a, yɛde yɛn ani bɛkyerɛ mu wɔ hoo. Na aberanteɛ bi a wanya mfinhyia no dunson, ɔno nso yɛ desuani saa ara, Asɛm a asi no deɛ, me koraa mentee bi da. Ɛyɛ bɛkɔ abakɔsɛm mu afe 2005 no awerɛhosɛm sii wɔ Gambia man no mu maa Ghana adehyeɛ bɛsɛ 44. Wɔnom nyinaa tii nananom wɔn nseɛ do. Ɛnɛ abusua no aba mmɔnten so de asɛm na wɔn ka. Nsɛm no bebree ka ho awie yɛresi nkonnwa a yɛbɛkenkan de ama wo. Ɛyɛ live wɔ Facebook, YouTube no nso ɛyɛ adwuma. Saa kwan mmienu wei na wofa hɔnom a Wobɛhyɛ wo nkyekyereɛ no kyekyere berɛ a bɔkɔɔ, yɛn nso yɛbɛsan mu kufuu sei ara na yɛde akyerɛ abusuafoɔ ne amansan. Awiei nnaseɛ bi wɔ mu a ne yɛde ma Abe Herbal Clinic, Tano so Apatrapa new site hɔ a yareɛ nnyina da, last stop Nankwasere, wɔtu aseɛ agye sɛ woankɔ. Wopɛ internet papa awia de adi wo dwuma a, hyɛ no nso ɛyɛ cloud internet, wɔboa yɛn ma style biara internet no atumi agyina ne nan so na afei. Gyebak Driving School nso taa yɛakyi. Abusuafoɔ, yɛka de akyerɛ wo sɛ yɛde bosome baako pɛ na ɛbɛkyerɛ wo adeɛ o. Kɔ na kɔgye nteteɛ ma ho ntɔ wo. Akyerɛkyerɛfoɔ mu wɔn aben. Wɔn san nso nim adwuma ankasa ankasa. Wopɛ baabi a wode wo ti bɛto a, ɛhɔnom ɛnyɛ dadwene koraa. Yɛwɔ kuro foforɔ mu, yɛne Polex Hotel no na ɛbɛn. Momfrɛ wɔ 0247 59 5975, 0247 59 59 75. Dɔkta Mensah Herbal Clinic nso wɔ hɔ berɛ pa mu. Yɛbɛka ne ho asɛm de akyerɛ wo. Awia yi Nana Kwabena kɛse nie o me ne. Akosua agye wo akɔdeɛ. Ɛyɛ true nsɛm no nie. Ɛnɛ anɔpa yi ɔmanhene Wadu Boakye baeɛ na ɔbaeɛ nso deɛ ne deɛ ne black black no ɛkyɛn kuro yi koraa nneɛma ɛbobɔ ne bo nyɛ asɛm ketewa ɔbɛtena aseɛ no na nsɛm deɛ ɔsane mu papapapapapapapa na anɔpa yi berɛ a wɔsane asɛm no baako a ɔdii kan sane mu ɛyɛ Asante mantam ha sei NPP amanyɔkuo no abatoɔ ɔto yɛ abatoɔ no akyire nsɛm no biara Ɛna ɔgu so yi a ɔresane mu na ɔresane na ɔresane na ɔresane na sɛ baako reyɛ abɛpɔ na ɔsane ba akyire kakra na ɔsane ba akyire kakra no ɛna ɔbue soɔ nti ɔbue so no na ɛyɛ kane Asante mantam titenani ɛde ma NDC amanyɔkuo no Owura Yaw Obimpɛ ɛna wasane mu a wapue no so ɛna ɔbusa no sɛ paapa NPP amanyɔkuo no ano amemenda deɛ Na wiase nyina ne Ghanafoɔ nyina ɛhwɛ wɔn o, na aba a wɔkɔto yɛ no wɔn ato, na to nso a wɔto yɛ no wɔn ato de ayi Owura Chairman Wontumi sɛ ɔno ara ɛna ɛnsan ntra akonwa kɛseɛ no so sɛ kyekyerɛni ɛmfa ma NPP amanyɔkuo no, ɔse ah wei ɔmanhene mm ɛnkasa koraa, ɛnkasa mmerɛ koraa, wei tua ka yi, na nti yɛkɔɔdi yɛkɔɔdi na nie ah, nti yɛkɔwe nam yɛkɔwe nam no sɛ apupuo nam ne yɛkɔ akɔweɛ. Na saa ntwi boosako deɛ wɔkura deɛ NDC foɔ de wɔn ato adi. Biribiara yɛ simple koraa ɛde ma wɔn. Ɛna wɔn ayɛ ne sɛ masa asɛm na woka no ka no yie no wɔsɛ ah meka no yie sɛ na sɛ wei deɛ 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 yɛtwa wo fam na atɔ nkwan mu nti ne nsɛm a wɔka yɛ yi. Kyama ontumi NDC ni bie no wɔ Asante Mɛma wɔ suro no. Na ma menkyerɛ wo adeɛ baako, 2016 nneɛma a wɔyɛ de tiaa yɛn no yɛhunu, 2020 Nneɛma a wɔde yi ti yɛ ti a yɛyɛ mu no. 2016 Nneɛma a wɔyɛɛ kɔyɛɛ dwo so maa wɔhuu yɛn nuanom NDC fo na wɔdwɛnee wɔn na wɔko tiaa yɛn apɔnkɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔn apɔnkɔ te sɛ kankyɛm mma soɔ. Wɔkɔyɛɛ no mampɔnten maa yɛn nua Adams a na ɔyɛ Deputy Chief Executive amma no antumi ampue na ɔkaa dan mu a obi a ɔsan yɛ Parliamentary candidate. Deɛ wɔyɛeɛ kɔkaa ho maa. a yɛn nua Kwadwo Bonsu ano kɔpaeɛ a ɛno nso so wantumi anyɛ District Chief Executive a ɛmaa Ashanti Region baabi a na yɛ votes dɔɔso paa wɔ Asanteman mu no, Adwusu Dwaben, saa time no yɛ Adwusu Dwaben, Mampɔnten ne Kumase 10 constituencies, yɛantumi annya District Chief Executive amma no anna yɛn ano no, saa deɛ wɔyɛ yɛn nyinaa yɛhu. 2020 deɛ wɔyɛeɛ a edwa a wɔkɔbɔɔ no Adwo so, ballot papers ne ballot box a wɔde kɔeɛ, ɔntumi fie ne Georgia Hotel, Deɛ ɔmo yɛ yɛ nyinaa me nua yɛhu. Na ma menkyerɛ wo adeɛ baako, wo ne obi reko na ɔkɔ n'akyi a na ɔkɔboaboa ne ho. Sɛ wo ne nipa reko na ɔkɔ n'akyi na ɔkɔ, yɛaboa yɛn ho papa for 2024. Deɛ ɔmo de yɛɛ yɛn nyinaa yɛhu. NDC foɔ, constituency executive, regional executive for Ashanti region, me nua 2024 yi aba a yɛbɛtue. Deɛ ɔmo de yɛɛ yɛn, ɛnaadaa ne nkontompo, ntorɔ ɔmo twa guu Excellency John Dramani Mahama so for 2016, sɛdeɛ ɛkɔ so, sɛdeɛ ɛnyɛ ado, ne Ghanafoɔ, sɛ ɔmo nya nkwa a nka ɔmo bɛsi no aboɔ sɛdeɛ yɛsii Yesu Kristo aboɔ no. Ɛnnɛ, Excellency John Dramani Mahama, ne ho afi Onyankopɔn tumi nti, Excellency John Dramani Mahama, ne ho afi ama amanfoɔ ahu sɛ saa na ɔyɛ kronkron mu ɔkronkron. Yɛnkɔ tete aba no a yɛbɛtoa no, sɛdeɛ 208 tata ne yɛ yɛrenya chairman Mr. Nyaku Nkabe ne nka nsɛm nyina nim ase ne ɔyareɛ. Yɛne Alhaji Sani Junior yɛgye gyina mu ma owuo mu nkwa mu yɛn nuanom a yɛbɛpirapira wɔn sɛdeɛ yɛde kura fii mu ne nkonimdie yɛ yɛn dea no. 2024 Sɛ ɔmo ku yɛn nyina firi Asanteman mu a, anyɛ saa me nua, Nyame nti, Nyame nti, 2024 whoever ɔmo de ba bɛgyina Asanteman mu sɛ ɔgyina for NPP no, me nua, ɔmo kɔ boot to boot yɛ bi asi sɛ ɛsan si John Dramani Mahama nkunimdie bɛyɛ ne dea. 2016 yɛhu nneɛma bi ɔmo ɔgra ɔntumi ɔyɛ adeɛ ɔ use the propaganda no ma ɛyɛ adwuma sɛ ɔte aseɛ ɛdaadaa yɛn nkurɔfoɔ bi ɛma yɛko tia yɛn apɔnkɔ ɔdaadaa yɛn nkurɔfoɔ bi ɛma yɛko tia yɛn nua Adam ɔdaadaa yɛn nkurɔfoɔ bi ɛma ɔmo ko tia yɛn nua Kwadwo Bonsu ɛma baabi a na yɛ votes votes in Ashanti region baabi a votes dɔɔso paa no ɔko tia saa nnipa yi nyinaa na yɛn ho ne ntɛm 2020 ballot papers yɛ ɔmo hyɛ gu mu a ɔmo de yɛn nyina wɔn mu ne nyinaa nti na meka kyerɛ sɛ ɔne obi ko na ɔkɔ n'akyi a na ɔboaboa no so this 2024 yi ɛbɛyɛ boot to boot ne Ɛbɛyɛ boot to boot. Wei yɛ kane Asante mantam ha sɛ titrani de ma NDC amanyɔkuo no. Na n'ano si yaa ɛna Ɔmanhene Ɔdo Boakye dane ne ho faa nifa soɔ ɛfiri sɛ kodoɔ a ɛpɛ sɛ ɛkɔ anim no yɛ a na ɛha ne afa ne afa. Na sɛbi aboa mampam nko ara na ɛkyea n'aso a yɛ a ɔtie asɛm no wɔ faako. Ne saa yɛ nti no ɔbaa mfimfini kakra bɛtiee sɛdeɛ nsɛm nso si firi nifa so reba. N'ano muɔ no ɛna wɔne Yɛwura yɛ a ɔyɛ Vice Chair de ma NPP amanyɔkuo no wɔ Asante mantam mu, Honourable Kwabena Nsɛnkyire nso bisa no sɛ Paapa, Asɛm no nie o, na moka no sɛn? Na John Mahama deɛ ɔbɛyɛ dɛn? Why are they still speaking about John Mahama? Tɛma John Mahama ɛ hand over no ama Dr. Eh, Nana Addo Dankwa Akufo-Addo. John, John Mahama can play. Ɔsi 4 years is not enough for every president to undertake any development in Ghana. Na afei sese ɔba no obedi sɛ nanti deɛ ɛka no a yɛbɔ NDC fo gu so a mobɔ John Mahama din, John Mahama din. In fact, I think sɛ nyansa nim nipa no ama yɛate aseɛ sɛ mfie nan ntumi nyɛ hwee and you keep on mentioning Mahama, Mahama. Ɛna mo nka ɛdufoɔ bi ɛwɔ si esisi na so mo nso afa saa akonnwa wei so ara na mo sisi ɛyi kwabradufoɔ kwabradufoɔ no obetumi adi mfie wɔ tua ma wɔn the same thing na mo de sisi ɛyi de aba yi mu kura mo nkɔ primaries ati na John Mahama, na John Mahama. Notwithstanding that, yɛn deɛ ɔmo mu bi ɛni hɔ a yɛsuro no in a sense sɛ ekuro bi wɔ hɔ yɛfrɛ kuro no di asɛmpa so wodi asɛmpa a wankasa no wodi wo ho afofie. Na deɛ meka ne sɛ 2016 they were in power, ɛyɛ dɛn ɛna yɛn kɔsisi wɔn mu? 2016 they were in power, ɛyɛ dɛn na ɛsɛ sɛ ballot boxes ɛkɔɔ Georgia? Nti deɛ ɔka no ɛnyɛ deɛ ɛwɔ mu wɔ Asante mantam ha. Na nokorɛ ɛyɛ baako sɛ yɛde mpuntuo ɛna yɛde bɛyɛ yɛ campaign. Ɔno ankasa nim adwuma a lawyer John Kuma wabɔ no wɔ adwo so a ɔno ankasa teɛ. Ɔno ankasa nim adwuma a Nana Addo Dankwa Akufo-Addo wabɔ ɛwɔ ɔno ankasa ne mpɔtamu adwo so. Ɛne yɛ a ɛtwa gu yei ɛyɛ yɛwura Kwabena Nsɛnkyire, kane first vice chair ɛde ma NPP amanyɔkuo no wɔ Asante mantam ha sei. Ɛneɛ sɛ bɛwie Nyame nko a n'anim sɛ NPP amanyɔkuo no mpanyimfoɔ ahodoɔ yiyi wɔn wɔ no wɔn bɛtumi de wɔn akɔ ne ne afe 2024 wɔn asan so adi nkonim abiem. Na ɛno na nanɔpa wɔ aberɛ a ɔmanhene sa atena aseɛ no wɔne panyin paa yɛ second vice chairman di berɛ no ɔkɔpere bie nanso kɔwie akyire nneɛma ntentam afa ama no wɔ Asante mantam mu. Yɛwura Abraham Boadi yi adoɔ no abɔ no mane sɛ ɔpom ma ntwetwe nkɔmmɔ no wɔ sɛ hwɛ kyɛnma wontumi deɛ Nyame nokwasɛm ni twene anim da hɔ nom ayɛ mɔ nkyɛn wɔ aberɛ a ɔbɛtena. akonnwa soɔ deɛ ɛdi kan no wɔbɔɔ mmɔden yie papaapa sane sɛ wɔnom hwɛ papa no sɛdeɛ na ɔsi teɛ no a na ɔyɛ obi a na ɔka nnipa bom na ɔyɛ koroyɛ baakoyɛ nipa enti da ne da nyinaa no ne n'akyitaafoɔ no a wɔnom ka wɔn bɛn no ɛkɔ wie akyire no na me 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 no yɛ adɔɔso dodo biribiara a wɔse me me nko ara na meyɛ m'adeɛ me nko ara na mede me ho ɛno koraa titiriw nti na ɛma afe 2020 adehyeɛ a wɔkɔtoo santene kɔtoo aba no Wɔnom tumi to tia NPP amanyɔkuo no wɔ Asante mantam mu no, ne saa no nti no wɔkoto asrɛ nkotodwe gu fam nsa da nsa yam. Wei deɛ baakofoɔ nko ara adwenkyerɛ, nanso adwenkyerɛ wɔ hɔ yi, ɛte sɛ hwene, wɔ biara ne deɛ wɔfa bi a, ɛyɛ yie. Yewura Kyama wontumi, wɔntie deɛ nkorɔfoɔ ka, wɔnka wɔnom nyinaa mmom sɛ yɛfono kuro mu adeɛ, na kɔba no saa no a, afe 2024 Breaking the Eight a NPP amanyɔkuo no ka no, ɛbɛtumi aba mu ama no ayɛ yie. He was a shaker and mover of the region. Baabi a na wontumi du biara no, osi taxi station a, taxifoɔ nyinaa ba. Osi central market a, central market mmaa nyinaa, ebi gya wɔn nneɛma hɔ, wɔbɛba na akorɔmfoɔ afa. Na ɔwɔ that love. But now, ɛnte sɛ first no. Oduru hɔ a, nnipa no bɛbɔ agye no so, but ɛnte sɛ first no. Yɛse aboa no ne nwi na ɛma no yɛ kɛse. Nti kakra a na meka sɛ ne nwi no, dodoɔ no atutu. Ebi atutu in the sense that nipa hu ne sɛ yes wontumi na etumi fight Asoanse ɔne NDC it is true but now what about nkɔlaa no a na oyi so wɔn ko Asoanse no wɔn nyinaa wɔ he? Are they with him? It has been a crack break out above. Nti deɛ na wɔnyɛ? So he need to call all these people on back on board again. Ɔnso onim yɛse Amoah Pɔnkɔ yɛ very tough person o Kwadwo Bonsu yɛ tough Kwame Adarkwa Obama. But because of the work of Wontumi, he got all these people out because he used certain people in his strategy. And where are these people again? So he need to call everybody on board, reconcile with them, and at least tell them something. Na ɔnsɛ ɛ ɛ mehu ne sɛ ɔda so yɛ kɛseɛ ba atakra no dodoɔ no atutu. Nti wɔn a sɛ ɔfrɛ weinom nyinaa me atena ase wɔ dɛm yɛkasa na yɛrekunkum kuo no, ekuro no, na ne ntakyera ne se yɛ den, if efu wie a ɔbɛsan ayɛ kɛse and that zeal and that ɛyi character no will come back. Wɔhwɛ sɛ wɔbɛtumi aka wɔn nyinaa abom na aboa no ne ntakra no na ɛma no yɛ kɛse. Na ntakra wei deɛ fɛ nyina kwatere kwa. Wɔhwɛ no wɔntoto ne nneɛma yie. Wei yɛ Owura Abraham Boadi yi a dodoɔ no ara bɔ no mmrane sɛ Opon Man. Wohwɛ Nano Memenda no NPP amanyɔkuo no abatoɔ wɔkɔtoeɛ wɔ Asante mantam mu no a, Wɔkɔperee second vice chairman diberɛ no, nanso antentam ama no. Ɛma no, ɛmɛ sɛ ɔnyaa bɛyɛ sɛ dunson, sɛ nkono nso o, ɛna ɔde weeɛ. Enti afotuo a na ɔde rema Kyama ɔntumi no no, sɛ wɔnhwɛ no ntoto ne nneɛma yie na NPP ntumi nka mmom. Abusua Prɛmtoberɛ 93.1 FM so na yɛgu so yi a yɛrekenkan de ma wɔ nnansa yi na nsɛm no bɛyɛ bebree kyerɛ sɛ ɔman yi apɔmuden nsiakyibaa ho nsɛm no ɛhinhim ɛhenhaa mu kakra. Ne saa yɛ nti, sɛ obi kura biribi koraa na ɔde kɔ ayaresabea no a, na akɔ akɔyɛ nsɛm bebree. Yɛ wɔ hɔ, aduro bi wɔ hɔ a yɛtwerɛ de ma wo a, wokura apɔmuden nsiakyi ban no so paa nso woanhwɛ yie a, woanhwɛ yie a wobɛba fie kwa. Anaasɛ gye sɛ ebia wofrɛ obi ma no sɛnde sika wɔ wo fon so na watumi akɔyi na wode atɔ nnuro no. Yɛ a dɔm kumaa no ka ho asɛm a. Na sɛ dɔm kumaa no ka ho asɛm no, dɔm kɛseɛ no nso ate nti wɔnam wɔn trenee so yɛ a kyerɛ sɛ wɔn nso bɛka nsɛm bebree kyerɛ nsɛmtwerɛfoɔ kyerɛ sɛ nokorɛ ni, Deɛ NDC ne dɔm kumaa no ka no, nokorɛ biara nnim. Aka ho bi ma aban no agyaa sika mu a ɛnyɛ sika ketewa koraa sɛ ɛnkɔ na afei nso ɛnkɔboa ɔman yi apɔmuden sɛ akyi ba sɛ ɛbɛyɛ a apɔmuden mapa nso bɛtumi afa ne ntam pa de afira. Na sika no yɛ 50 million Ghana cedis yɛ a ɛnyɛ nsɛm ketewa koraa. Na dɔm kɛseɛ no tenenee Yɛwura Frank Anodɔmprɛ na ɛde saa nsɛm yi ma nsɛmtwerɛfoɔ. Asɛm yi nti yɛpɛ sɛ yɛdi nkɔmmɔ kakra de fa ho. Na Owura Boakye Donkor yɛ President de ma Private Health Service Providers na yɛne no nni nkɔmmɔ kakra. Ɔpanin yɛda ase mo aha wo Sompa FM so ni. Me nua bɛma me megye wo so Owura paa. Boakye Donkor yɛda ase mo aha wo Sompa FM so ni. Megye wo so paa na wo ho te sɛn? Paapa apom bɔkɔɔ deɛ. Nyame adom yɛn ho yɛ na mo nso ɛ? Owura Boakye mpakyɛw wote me nka? Mete wo nka. Roma, deɛ yɛateɛ ne sɛ aban no agyae sika mu sɛ ɛmmra na afei nso ɛmmɛboa ɔman yi apɔmuden nsiakyi ba no. Ɔda Roma, asɛm yi moate, na nokorɛ bɛn na ɛwɔ mu? Meda ase na mɛkyea atiefo nyinaa. Me nua bɛrima, ayɛ a na yɛnhyɛ da nte nneɛma bi ase a ɛkɔ ɔman yi mu saa. Sika bɛn na aba ana yɛ NHIS mfɛ ma yɛn? Because NHIS sika ba a, wɔn ntena so nni 2 days, nni one day, they will pay us. But the claims processing unit is ready. Claims na ayɛ ready deda. Me ne wo kasa mi kura me vetted claims up to February of 2022. Ayɛ de me ka from July of 2021 ɛbɛka nnɛ ame ne wo kasa yi. Across the country, sika bɛn na amaba ɔmo de tua yɛn? Few of us ɛna last 2 weeks ɔmo nya September claims, just few few, over 25%, bɛɛ about 25% nya September and August claims. Yɛn dodoɔ naa sika sɛ July, August, September, July, August, September in 2021. Mene wobɛkasa, mene wokasa yi, sika bi enu aba. Yɛne NHI mpanyinfoɔ adi nkɔmmɔ, sika bi ɛma yɛ. Eti ɔno ɔmo mɛma no sika na ɔka no efi hifa ɛna ɛba na bɛn afei nam kwan so woba anaasɛ abedu ɛna mo fɛ ntua ɛka. Ɔsɛ aban no de sika aba si akyerɛ sɛ bɛba bɛboa ma biribi atumi ayɛ fine. Esi saa ɛtorɔ no ɔmo nya yi, saa ɛtorɔ no mi nya bɛma ɔmo nya yi, ɛnyɛ fɛ o, ɛnyɛ fɛ, ɛnyɛ fɛ koraa. Saa na ɔmo yɛ no, ɛnyɛ deɛ a ɛfɛ, ɛnyɛ deɛ a ɛsɔ ni. Asɛm a wokan, woka asɛm wei ɛma drug supplier ɛkɔte a ɔbɛda wo ka sɛ aban sɛ ɔde sika ba so ɔbɛgye wo sika. Wobɛka asɛm wei ana adwumani a ɔde ne ka ewu akɔfu sɛ aban de sika ba ase yɛn etu yɛ ka ana yɛn ntua mo ka. Wobɛka asɛm wei ɛna na SSNIT de akɔgyina court. Mene wo kasa yi, SSNIT de every private provider wɔ Ghana ha biara ɛkɔ court ɛnɛ ɛgye penalty. Yɛn nso ɛnɛ meka mo ɛwɔ ɛ ɛmu bi ate, ɛnkyɛ yɛde NHI bɛkɔ court. Ɛnkyɛ koraa dawotwi yɛ wɔ mu yɛ yɛde NHI bɛkɔ court because mo bɛka nsɛm wɔ yi na SSNIT ate sɛ mo tua yɛ ka, eti wɔn bɛdwo, wɔn bɛdwo mo sika. Yɛn nso sika bi yɛ mɛka yɛn nsa, sika bi yɛ mɛka yɛn nsa from last year August, last year July, last year September. Bɛka nɛ ɔmo mi sika in those days a mi nya sika ntua mɛ sɛ ti nyinaa no accompany with the penalty a SSNIT ɛgye yɛ, ɛyere yɛn ɛde akɔ gyina court ɛda yɛn ka. Meanwhile mo obiara ɛnfa mo kɔ court ɛnda mo ka. Eti na mo pɛ biara na mo ka wɔn fama mu ɛto efutu gu ga ga Ghana fo ani. Ɛde asɛm so no, sika bi nu aba. Mi nya bɛ ma ɛyɛ to asɛm wae, sika bi yɛ ma yɛ safo yɛn. Na neɛ paapa na adwuma na moyɛ na neɛ moyɛ ne sɛn? Hello. Ɛne ne na adwuma no a moyɛ no, ɛneɛ moyɛ no dɛn? Mo ahoɔden afam, sika fam na ɛwɔ he? That's the issue. Mo mo say after COVID every business is struggling. Mi nya bɛ ma yɛ brea mɛtan bank loans go so so supplies nduru a wa wakɔgye afi ntua ne ka egu hɔ twɛn o, workers egu hɔ twɛn o, light bill ɛda hɔ, o machines asɛe ɛda hɔ, o cars a wɔde yɛ adwuma asɛe egu hɔ. Te sɛ ansa na aban koro yi a osi so yi a mi deɛ meka ne pere ɛyɛ NPP aban a esi so yi, waawu nyɛ sika ntua yɛn ka. Waawu wie a wasan ama SSNITfoɔ ɛde akɔgyina court asa ate yɛn penalty. Sika no a wowɔ ama me abɔ kaku wɔ no a ka mede kɔtua me drug supplier, mede kɔtua me worker, mede kɔtɔ nduro ne nneɛma bɛyɛ adwuma no, akɔtua me bank loans no, woabako yi a wosan gye sika no afiri me nsɛm sɛ ɛyɛ penalty. Penalty for what? For what? Sɛ wawatwɛn, wawatwɛn ntua me ka, wosan gye me penalty. Ɛma saa sika mede bɛma me drug supplier no, waa wosan gye sika no afiri me nsɛm. Wode benkum ma me nifa a ɛma me sika a na de nifa agye sika asa afiri me nsam. So how do you expect us to pay the drug suppliers, to pay our workers, to pay our bills, to pay our taxes, to function? NPP should answer this question. President, sɛ wohwɛ a, ɛka bɛn, ɛka sɛn paa na sese paa no mo deɛ, ɛka bɛn paa na ɛwɔ hɔ sɛ mo settle? Ɛka a yɛdeɛ no deɛ, yɛn deɛ, yɛn mo providers deɛ, ɛka yɛdeɛ no ɛnyɛ nkwalaka o. Yɛde drug suppliers ka, yɛde light bills ka, tax ya ɛ SSNITfoɔ yɛde ɔmo ka, ɔmo de ɔmo gye mu penalty, GRA yɛde ɔmo ka, yɛde yɛn workers ka. Ebi abosome 7, abosome 6, yɛtua ɔmo ka. That's the situation on the ground. Yɛtua ɔmo ka. Ɛduro buɔtoa na yɛtu mu on the market. Wo aban wo since about 5 years wontu aduro bu mu da. Aduro buɔtoa kɔ ne court ɛna ɔtɔ paracetamol nkaa no na ɛyɛ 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 1 cedi a ɛna yɛtɔ no 5 cedis na wotua ama yɛn na niwa na wotua wɔn wotua sika no wotɔ wonka ɔno ntom ɛna wotu puturo gu amafoɔ ni ya sɛ wo wotua ka, wotua ka na bɛn wotua a ɛ obiara te asɛm wɔ yi a na ɔdi bi ka na ɔbɛsua mu deɛ ɛde akɔgya court. Mr Boakye, ne kyerɛ sɛ sika metie nkɔmmɔ a wodie a ɛka a mode kora no, saa sika wei kora no sɛ aba mpo sɛ yɛmfa ne sɛ abɛduru a Ɛ mo ka no koraa hwɛ ntumi ntua o anaa? Na me nua 2022 ɔkyena nkoa yɛkɔ half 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 of the year ɔkyena nkoa yɛkɔ half of the year 2022 sɛ ndɛ osu ɔkyena wɔ 2022 what mpo man a whole year nti wontua SSNIT from January to date a hwɛ kaa wode ɛne emu penalty GRA wontua hwɛ kaa wode emu penalty wagye obi aduro from January bɛka na wontua ɛbɛka nɛ ansa na way back 2021, from August, from July, from June, from September ɛbɛka December, that ɛho nso si mu a ɛma yi ano dɔmpɛ no ɔkasa no ɛsi esika wɔn yawa. What kind of attitude is that? Ɔmo nyɛ ɔmo sika nyɛ ɔmo V8 ɔmo tete mu a ɔmo kɔ ma no ntom na ɔmo na ɔmo ma yi hu ama ne saa ntua ɛka a ɛmɛtu mfuturo nkɔ obi ani na obi ɛnte sɛ etu ɔmo kati ekɔ akɔyɛrɛ ɔmo akɔtɔ ɔmo sika ɔba na bɛ sika pie ni hɔ a wosi pue aban si otua ɛna ɔde ɔso mama mi na akɔyɛ kɔɔto asɛm akɔyɛ ntɔkwa. Saa nneɛma no ɔmo yɛ no yɛti. Sɛ wei kura no woyi w'anim bebree kura no na obi kura ba bɛka sɛ bi a asɛ wopɛ sɛ wotietie aban no dwumadi a wɔredi mu anaa menim sɛ saa course no bi ba wo so anaa? Na ɛ me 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 a mɛnu kasa yi mɛka ɛ me me yɛ NPP ni ma pa number one NPP ni ama ne bɔ so, but if you are doing the wrong thing, we don't support you, we don't support you. Ɛnɛ ɛnso firi fa, what kind of attitude is that? You haven't paid us. Why do you go on there say you have paid us for us to be in trouble? We are already in trouble. Why do you worsen our wounds? Why? What kind of attitude is that? Efiri fa, you haven't paid, wotu ni sika di tua COVID aba ɔho kyerɛ wo, Ukraine ntɔkwa ɛne wɔn a wɔn ntɔkwa ɔho kyerɛ wo, obi ati baabi. Why do you lie to people that you have paid us? Sɛ afei na sika no ɛɛba deɛ a, fine, but wotu wotua deɛ a wotua sika bi a sɛ afei na sika no nam ewiem ɛɛba deɛ a pipeline kwan de bi ɛnam mu ba no, sɛ afei na ɛɛba bɛdu deɛ a, fine, but from our text. Bani asɛm no mu ɔya, asɛm no mu ɔya. Ma yɛn na wase yɛbɔ yɛn ho mmɔden bi ase yɛbɛnya yɛwura Frank Anɔdɔmpɛ na yɛne na di nkɔmmɔ fi sɛ wɔn na de asɛm yi ma nsɛmtwerɛfoɔ sɛ aban no agya sika mu yɛ akyerɛ sɛ yɛ 50 million Ghana cedis. Nanso so deɛ ne owura Boakye Dɔnkɔ yɛ wɔ president ɛde ma private health service providers ɛka no kyerɛ sɛ wɔboa bibia nya meduru bibia bibia nya meduru yi akɔso. Yɛnkɔ yɛ anim mmra. Abusuafoɔ, yɛkɔ yɛ nim na ɛna dadua yi nsɛmtwerɛfoɔ nhyiamudeɛ bi akɔ so na wɔn nyɛ nsɛmtwerɛfoɔ nko ampo na ɔto nsa frɛ wɔn mu na wɔn mo to nsa de frɛ nnwumakuo nnwumakuo ahodoɔ, sikakorabea nnwumakuo no ne wɔn mo di nkɔmmɔ de fa kwan a kɔnferɛnfo amamɔyɛfoɔ yi wɔn mo ate atɛsɛ wɔ Asante mantam mu, kwan a wɔbɛfa so mbɛto aseɛ. Soame apolisifoɔ na di saa dwuma yi ɛto nsa de frɛ titiri ne ɛne ntini yɛama ne bɔni yɛaboa ma Libia bɔga ɛne Nyame adom so kɔpie hɔ. Yɛwasa bɛka yɛn sɛ ɛne ne bɛbɔ nkɔmmɔ. Yɛwakɔ aba. Kɔsɔ amagye so. Na wokɔyɛ? Saa meeting wei ɛyɛ Suame Divisional Police Commander Mr Akwa wɔne ne nuanom Suame District Police Commander Superintendent Emmanuel Esiama ɛna ɛyɛ station officer ɛyɛ Mr Sasraku ɛna ɛyɛyɛ kɔsoa banks ɔmo to nsa frɛ ɔmo ɛneɛ ɔmo a ɔmo wɔ Suame Municipality ha sɛ nyinaa, sɛ yɛ rural bank, sɛ ɛyɛ commercial bank, sɛ ɛso sɛ sua, ɔmo to nsa frɛ ɔmo nyinaa sɛ ɔmo mmra. Na nneɛma a ne kɔba saa ne sɛ sɛ ɔbɛka yɛ a bɛɛ mmerɛ kakra ne ekeka kɔ bɛɛ bosome mu ani ɛna yɛtiefoɔ a ɔmo etie wɔ Sompa FM so yɛto ɔmo nkra sɛ Sompa FM yɛnim ayi a wotra ɛde kɔ baabi yɛtontɔn iron rod so, aberanteɛ bi akɔ akɔyi sika ɛwɔ Ghana Commercial Bank a na ɔba abɛsene akɔ akɔtɔ iron rod so a ɛbɔ esi tete moto so ɛtwi tuo ɛde si ne so. Nokorɛ, saa da no koraa wɔba ha koraa. That's it. Meyɛ. That's it. Ɔgye ɔmo gye 25 250 million ɛde firi ne nsam. Saa asɛm no akɔpie so ameaposifoɔ anim. Ɛno no ɛna nkyɛn so so no ɔmo sɛ washing bay wɔ yɛn anim ayi a wokɔ w'anim kakra te sɛ nea wokɔ ɛyɛ Suamemɛzi hɔnom no amu no a yɛsɛ washing bay wɔ hɔnom, owura bi kɔyi sika ɛna ɔde ne kaa ɛwura washing bay hɔ na ɔma bɔ ho kakra ama no na wɔde atoa so akɔ baabi a ɔkɔ o. Nea ɔmu yɛn sɛ mmeranteɛ bɛɛ nsia bi tete moto so, ebi gyina ha, bi gyina ha, bi gyina ha, atoa no sɛ ɔmfa ne sika no mmra. Ɛno nso so sika ekura no over bɛɛ 1 billion 100,000 Ghana cedis na ɔma gye afiri ne nsam ɛde kɔ. Nti saa adeɛ wei a ɛsisie ɛwɔ Suame abɔnten so ɛne Suame mansini no mu no ɛna ɛnam so ama Suame polisifoɔ no ɛfiri sɛ ɔwɔ sɛ ɔmo to nsa frɛ banks no, ɛfiri sɛ yɛse security ne deɛ, ɛyɛ shared responsibility a yɛyɛ yɛ bi na ɔmo nso so ma polisifoɔ no ɛyɛ bi. Na meeting no mu no, banks na ɛka ɔmo problems ɛkyerɛ apolisifoɔ no, na apolisifoɔ no nso so ka ɔmo problems. Na adeɛ baako a polisifoɔ no raise paa ɛyɛ sɛ banks no dodoɔ no a ɔmo wɔ CCTV cameras ɛbɔ hɔ, but ɛnyɛ adwuma. Sɛ CCTV camera no koraa yɛ adwuma a, ɛni adum ɛma sɛ kɔba sɛ nipa koraa yɛ bɔne na sɛ yɛsi yɛkɔ akɔhwɛ CCTV camera no pictures a ɛcapture yɛ no so a, bon sɛ nneɛma yɛ biribi bi. Yes, bisi bi a wɔn sɛ dɛ wɔn nipa korɔ no pɔtee. Nti wɔn srɛ wɔn sɛ wɔn CCTV cameras wɔn install no bra no bra no no so wɔn bɛtumi asesa no, wɔn nsesa no so, wɔn ntumi nsesa no so, wɔn repair ɛno so bɛboa ama wɔn apolisifoɔ no wɔn atumi abɔ wɔn ho ban yie. Ɛno akyi na wɔn ka kyerɛ wɔn sɛ sɛ wɔn kasa bi, wɔn ma one police officer bia to each bank a, ɛbɛyɛ dene, ebi sɛ wɔn kyɛke policemen a wɔn wɔ Suame hɔ nom na wɔn kyɛke banks a aba Suame ha si a, ɛboro wɔn so. Nti edu baabi a ebɛtumi ayie bi a polisini baako na ɔhwɛ banks bɛyɛ mmiɛnsa nsi ya na ɛtɔ da branches ni bi. Ebi abɔ nsɛ Fidelity wɔ ha, obɔ nsɛ bi a Ghana Commercial Bank wɔ ha, na ɔhun sɛ bi a Eco Bank soso ɛwɔ ne sei. Nti ebi a police ni baako ne n'ani hwɛ hɔ nom nyinaa ne mu. Ɔmo srɛ ɔmo sɛ ɔmo security men na ɔmo soso ɔmo afa wɔn no, ɔmo entity wɔn yie. Ɛba saa ɔmo hunu bibi na ɛboro ɔmo so a, police ni na ɛwɔ hɔ no, ɔmo yi n'asokyerɛ a, sɛ ɛboro no so koraa no a, patrol team no wɔ hɔ, wɔn bɛtumi ato nsa afro ma mo atutu mmirika aba hɔ nom. Nti ɛyɛ Suame District Police Commander, ɛyɛ Superintendent Emmanuel Asiama, ɛkyerɛkyerɛ nsɛm mu kakra ɛde kyerɛ mmerɛ a wɔn ahyiahyia banks no nyinaa wie no. Yɛbɔ pini no na deɛ ɔka kyerɛ yɛ kakra ni yɛkɔ so ya. Deɛ nti a mɛfrɛ saa meeting ɛm sɛ last last week yɛnya ntwene sɛ aberanteɛ bi ne ne girlfriend asɛ nadamfo kɔyi sika wɔ Commercial Bank a ɔmo nso ɔmo kɔ akɔtɔ ɛyɛ iron rods o B5. Na nti ɔmo ɛnam ɔmo fi Commercial Bank a ɔbɛdi Sumpa nkyɛn hɔ no, nti na akorɔmfo awɛfoɔ bi ɔmo tirele ɔmo aa. Nti bi Sumpa FM nkyɛn hɔ nom ɛna ɛsɛ ɔmo de moto hyɛ ɔmo twi tuo ɛna ɔmo gye saa sika no. Ɛno akyi na obi nso akɔyi sika wɔ bank bi, ɛna ɔmo a awon atwi tuo, ɔmo tirele no, ɔmo hwi mfiri nsɛm. Nti ɛsɛ ɛkɔkɔ so no na sɛ yɛtia na sɛ yɛma saa nneɛma kɔ so a, na sɛ yɛntwɛ yie, ɛsɛ ne polisifoɔ police adwuma no sɛ we are not fighting crime alone. A crime fighting is a partnership between police and the civilians, and when it gets to the bank, crime fighting is a partnership between the financial institution managers, operation managers and police. Nti na mɛfrɛ saa meeting sɛde bɛyɛ so anim deɛ kakra yɛwɔ no, yɛbɛkyerɛkyerɛ wɔn na wɔn nso wɔn problems wɔn nso nso aka, na afei yɛn nyinaa tumi aboa na yɛatu saa abɔnefoɔ ase. Ɛnora Nyame adom, saa nipa abɔnefoɔ mmienu akyi, Nigeriafoɔ mmienu, anɔpa bɛyɛ 11, wɔn kɔ papa bi kɔ yi sika wɔ Eco Bank ɛwɔ Bantama. Ti wɔn tireli no ara nso akɔgye sika 30,000, na baako yɛ sɛ baako moto mmienu, baako kura tuo, mmienu nso kura yi. Nti wɔn rushing no, ɛna luckily I have trained my motorbike patrol sɛ sɛdeɛ nneɛma ne kɔ soɔ no, da bia nɔpa bi a wɔyɛ patrol kɔ deɛ all the banks na police force wɔ. Nti mmerɛ ɛba sɛ ɔkɔyi sika no a, ɔwa nkɔyi wanyɛ sika no bank o, ɔhwɛ ma papa no firi bank wɔ sɛ bɛyɛ a CCTV camera ne ntumi nkyi no. Luckily, sɛdeɛ mmeranteɛ no so, wɔn nso wɔn ayɛ alert, wɔn nso channel 7.8 na public pɛ sɛ wɔn lɛnkyi no. Nyame adom, wɔn kyerɛ wɔn de wɔn baeɛ a meka sɛ yi ɛno ano a, me division commander so ame ɔnso de ɔma regional police commander so tee ama me no kasa yi, yɛde wɔn ma intelligence unit a saa Nigeriafoɔ mmienu. Menim sɛ ɛnyɛ wɔn nko, because wɔn witness no kaa sɛ na baako kura moto, baako kura tuo. Deɛ ba sa ɔno dwane, but nipa no a ɔkura wogye sika deɛ, Nyame adom, yɛakye wɔn a sɛ wɔn regional quarters wɔn yɛ investigations. Deɛ bɛsɛ public ni sɛ wɔn mmoa yɛn. Me ne bankfoɔ no akasa bebree. Bere pa mu no, ebitumi aba mo studio hɔ ne ɛne mo abɛkyɛ saa yi na aboa ma obi atumi ada ne ho so ama obi kɔ n'adwuma na onsuro. Kɔsɛ nti wei yɛ Superintendent Emmanuel Asiama, ɔna yɛ Suame District Police Commander. Nti ɔne ne boss. Suame Divisional Police Commander Mister Akwa ɛna ne Station Officer Mister Sasraku ɛna ɛka bɔɔ mu a wɔn tuu saa anamɔn wei. Banks a wɔn frɛ wɔn deɛ kɔ so yɛ na wɔn dɔɔso paa. Na meeting no kɔ awieɛ no, banks no de adesrɛ bi too Suame polisifoɔ mpanimfoɔ anim sɛ wɔn da wɔn ase na saa meeting wei a wɔn ne wɔn ayɛ no, nka wɔbɛsrɛ wɔn sɛ nka bosome mmiɛnsa biara no sɛ nka wɔn ma wɔn ahyia na wɔadidi nkɔmmɔ na wɔadwene bammɔ ho a, nka ɛbɛboa wɔn paa. Na yɛntie wɔn nsɛm a wɔkaeɛ kakra. Yɛnkɔtie wɔn mmra. Oh, ɛbɛboa yɛn pii. I mean, ɛbɛboa yɛn ne yɛn customers nyinaa. I'm sure sɛ nneɛma no a wɔn ne yɛn ahyɛ no, sɛ yɛde toto kwan mu a, customers na ɛba wɔ hɔ no, wɔn nso ɛbɛboa wɔn. Especially sɛ obi ba bɛyi sika kɛseɛ na yɛaka kyerɛ no sɛ adɛn na wɔn transfer ma nipa a wɔrekɔ akɔtɔ adeɛ no wɔ no hɔ no. Sɛ wotumi transfer at least the only way a wobɛyɛ ayɛ some few coins bi a wobɛtua as commission on the transfer, then it saves you a lot of problems later on, because what we currently we are seeing is that akorɔmfo no, they are just loitering around the bank premises. They are not committing the crime inside the banking halls. It's just outside. So they monitor you once you get out of the bank. They follow you to a location where it's safe for them to strike. Nti wei de, if yɛ put in place some measures wei a, ɛbɛboa yɛn, ɛbɛboa customers no so, ɛbɛboa polisifoɔ no so ama wɔn adwuma yɛ fo. Wɔsɔ hwɛ Suame ha na sɛn akorɔmfoɔ no ha yɛ too much, nti sɛ nkɔmɔ a wɔn ne adi no, ɛnyɛ nkɔmɔ biara na ɛsɛ ɛtumi kɔ abɔnten. Agya wɔn ne adi nkɔmɔ, yɛn nso yɛde ato yɛ tumi yɛkɔ a yɛne yɛ customers ɛbɛdi nkɔmɔ kamakama na aboa yɛn paa, nti aboa yɛ paa. And it's a lovely and very important meeting. And I believe whatever has been raised here with the suggestions is going to effectively enhance our security at the banking industry. In fact, there have been series of nurse on motorbikes pursuing customers, in fact, picking money from various banks. And as the commanders have suggested, if they should go ahead to publicize by educating the public as to the existence of these criminals and how they should handle their monies, it's going to help curtail or prevent these incidences. It's very, very lovely one. Ɛnneɛ na very very ampa. Abusuafoɔ, wei yɛ sikakorabea ahodoɔ mu ɔma yi mu no, ɛna yɛama ne bɔne yɛ ɔbɔ ama ne wɔnom twetwe nkɔmmɔ na wɔn kyerɛ mu no. Nti deɛ ɔtwa toɔ no na agya wɔde borɔfo gya yɛ kwan, nti yɛn nso yɛate. Yɛda wɔ ase papaapa ɛne mo so mo mmɔden bɔ a mbɛbɔ de ata akyiri. Abusua, yɛmmra Ghanafoɔ nso ɛsɔe. Ɛnɛ awie, yɛne Ghanafoɔ bi akasa ama ɔmo nso de nsɛm ato yɛn anim paa. Na Ghanafoɔ nsɛm a ɔmo ka kyerɛ sɛ ɔmampanin Nana Addo Dankwa Akufo Addo, wo ne wo mpanimfoɔ wadaworo ma bɛboa wɔn mo boa a bɛbɛboa wɔn nyinaa, ɛne sɛ bi a wo yam haw na bi a wopɛ sɛ wokɔ mfikyire kakra a, sɛ yɛyɛ na wontumi nya kwan koraa ɛnya baabi nkɔe. Na ɔmo koraa kyerɛ sɛ bi a aban deɛ na esisi ntam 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 no, wokɔ no, wokɔ baako a, yɛsi 2 cedis. Na waa bi a wo yam haw na bi a wokɔ enum a, ɛyɛ sɛn na wobɛtua water bill sɛn, kaa sika yɛ sɛn? Ɔmo kyerɛ sɛ saa adeɛ no deɛ, ɛha wɔn papapapapapapa. Na nea wobusa maame na wɔte toilet na no wɔ so hweɛ na wonim cement boɔ na woba yɛasiesie soɔ no, na wonim nsuo bucket boɔ. Yɛntie Ghanafoɔ. Ɛsɛ deɛ aba wiase no, ɛsɛ obiara tɔn adeɛ a, deɛ ɔpɛ na ɔde ayi, deɛ ɔpɛ na ɔde ne boɔ gye. Nti agya, ɛsɛ wɔ se yɛato mu kɔ 1 cedi. Toilet roll deɛ, ne nyinaa yɛatoto mu, nti ɔno nso de kɔ 1 cedi. Na sɛ yɛteɛ sɛ ɔno ana atu n'adeɛ na ɔde ɔpɛ nyɛ aban na esi yɛ na aka sɛ aban deɛ wɔsi yɛte so, ɔno ana esi n'adeɛ na ɔgye ne sika. Wo na toilet so de wɔ sɛ wobɛtumi akasa ne boɔ de, nti wonkɔ ne wonkɔ ne saa nteɛ yɛate so deɛ a, ɛnɛ ne yɛgye baabi sɛ winda ebi nkɔ 1 cedi, ebi so ni ha. Aban toilet biara ni ha, etwa sɛ toilet de wo deɛ wobɛkɔ akɔ. Kɔ ne nti a, sister, deɛ ɔman ne kɔ ne nti na ɛsɛ sɛ wɔde gye saa, because ɛsɛ yɛatoto biribiara mu sɛ emu nso ayɛ den deɛ, atwa sɛ wɔgye saa. Ae, sɛnea agya wantua nso a, wobɛyɛ agu wo ho. Eti no, sɛdeɛ esi tie biara no, ɛyɛ sɛ wotua. Na sɛ wokɔ nso na sɛ wosrɛ na sɛ ebia ɔbɛte wo so a, ɛno no yɛ ɔno ara. Sɛ wante wo so nso a, ɛnneɛ one cedi no ara na wobɛtua. Obiara ne ne choice. Mm, ebi wɔ nom a one cedi no onnya. 50 peso anaa 20 peso obenya. Pipa no deɛ ɛyɛ. Ɛbɛboa paa. Mm, ɛmmoa yɛ baako koraa. Ah, nso bi wɔ no yam ka na ɔno ɔba kɔ a okura na ayi na ɛba dada o. Pipa, zero no deɛ ɛmmoa yɛ. One cedi, one cedi no deɛ ɛmmoa. Ah, wosi nye fie biara mu na toilet wɔ. Esi nipa nso adɔɔso. Nti ɔsɛ wɔn sisi bebree bembɛn bembɛn. Ebi wɔ nom a baabi a wɔwɔ sei, ahanom ne biom wɔ nom. Ɛka wɔn afra bɛtu mmirika akɔ biom. Wɔn abɛkwan tenten wei. Eh, na ɔyɛ gu ho anaa ɔyɛ ndɛn. Nti ɔsɛ osisi bebrebe na ɛbɛboa yɛn. Wei yɛ Ghanafoɔ bi nsusuiɛ a wɔde ma aban no no. Na ɛba ne sɛnea toilet no nso ansa na wobɛwura hɔnom no, ebia wobɛkɔ akɔto barima anaasɛ ɔbaa. Wobɛhu sɛ wɔabobɔ tea wuro no sei na wɔde ahyɛ wo nsam na wɔakyerɛ wo sɛ ebia woyɛ hɔhoɔ a, wɔse fa ha, mmaa deɛ ni, fa ha, mmarima deɛ ni, yɛnti wɔn nso asɛm. Ɔ, ne nyinaa ka ho bi. Sɛdeɛ medii kan kae no, ɛsɛ sɛ biribiara kɔ soro, biribiara boɔ kɔ soro. Enti sɛ wo nso woka sɛ woretena hɔ ara w'ananmu saa a, ɛboɔ dada no ara a, wonnya biribiara mfiri mu na wobɔ ka, ne twe no na wobɔ ka. Nti no, nneɛma a yɛde clean soɔ ne nyinaa ne boɔ ayɛ den nti na yɛn nso yɛde kɔ one cedi. Saa nneɛma a yɛde clean soɔ no ne nyinaa boɔ ayɛ den ɛno nti na yɛn nso yɛde kɔ one cedi. Abusua wei yɛ yɛn nuanom a agya toilet ahodoɔ wɔ ɔman yi mu wɔhwɛ soɔ no bi na wɔn nso kyerɛkyerɛ nsɛm mu de kyerɛ yɛn yi. Ɛno deɛ ne boɔ ayɛ den nkurɔfoɔ keka ne boɔ no ayɛ den dodo monhwɛ no monte so. Abusuafoɔ yɛkɔ nwoma no so na yɛakɔ akɔdi nkɔmmɔ. Deɛ yɛate afiri Atebubu College of Education ɛreba kyerɛ sɛ Sukuuni abɛɛmoa baako anaasɛ adesuani baako, level hundred, na ogyina. Ɛna ano ada first semester no mu na wɔyɛɛ sɛ wɔba a wɔmfa plastic chair yi bi mmra sukuu mu. Wɔkɔ ne nsa pan. Wɔkɔdu nom sɛ, krakye, saa san w'akyi ɛ. Kɔ, kɔsi sɛ wobɛnya plastic chair no bi no, ɛnyɛ adeɛ a wobɛtumi atu wo nan de asi sukuu no mu. Asɛm no, sɛ ɛyɛ nokorɛ Sɛ ɛnyɛ nokorɛ, yɛkɔ ahoma no so na yɛne LSRC General Secretary de ma Atebubu College of Education, Master Awal Mohammed akɔ akɔdi ho nkɔmmɔ na wabɔ yɛn mu nkyɛmu. Yɛwura Awal, yɛmoa ha o, so mpa so nie? Ah, yes o. Atebubu nneɛma mu bɔkɔɔ deɛ? Nyame adom bɔkɔɔ, mpakyɛ na mo deɛ mu? Ghana Daroma yɛn nso yɛn ho den paa. Wei deɛ deɛ ateɛ nie o. Ɛmu nsɛm te sɛn? Ɛte saa sɛ desuani no wɔbae ɛma wɔn pamoo no so ɔnsan nkɔ? Um, actually neɛ mɛdi kan aka no sɛ ɛnte saa. Nanso um, the first thing ne sɛ ansa na level hundreds foɔ bɛma kwan akɔ fie no, yɛka kyerɛ wɔn sɛ Ɔmo ba yɛfrɛ ɔmo ma yɛne ɔmo di nkitaho kakra bi ɔmo with level 300 and hundreds ɛna yɛ yɛde ato ɔmo anim sɛ Atebubu College of Education yɛ face a lot of challenges, water crisis, nkonnyasɛm ɛne um, muddy and dusty roads. Nti um, yɛ predecessors no they did very well. By sɛ the drilling a number of boreholes ɛna it has minimized the water crisis. Yɛ time wei as student leaders a yɛ seeking for students welfare we cannot also sit aloof a yɛhwɛ nkora no sɛ wɔn nni nkonnwa wɔn bɛtena ase asua adeɛ ne saa nneɛma no nti let's also put some measures sɛnea ɛbɛyɛ a Wɔbɛnya nkonnwa asua adeɛ because adesua na ɛyɛ our main priority a yɛba college hɔ. Hɔ na SRC is SRC. We took it onto ourselves sɛ yɛtɔ nkonnwa bɛyɛ yɛne administration 500 table tables and chair classroom tables and chair 500 ɛna um, sɛsia no 2-3 years down the line no yɛ previous administration no wɔn tɔ nkonnwa but anlast nti yɛyɛ yɛ underground engagement yɛhu sɛ ɛyɛ nkonnwa no wɔn move from classroom to auditorium saa nti ɛma nkonnwa no sɛ ntɛm ɛna binom fa saa akonnwa no saa opportunity no ewia nkonnwa no kɔ fie nti sɛ okay nkonnwa mo na yɛatɔ yi 500 pieces yi yɛ move yɛbɛ install in classrooms nti auditorium no is left on to us sɛ yɛbɛnya other ceremonial chairs na yɛ install it but we have run out of funds because we are currently paving the roads we have purchased furniture nti yɛn ni sika biom ɛna ɛfrɛ wɔn nyinaa level hundreds fo nyinaa ɛna ɛfrɛ atrefo ɛna yɛde ato wɔn anim sɛ ɛɛm baabi a yɛ adwuma a wɔde ahyɛ yɛn nsa no baabi a yɛaduru ni nti nka sɛnea ɛbɛyɛ a ɛbɛboa yɛn nyinaa na 2, 3 years sɛnea adikanfoɔ no di kan tɔɔyɛ a ɛnni hɔ dwom no ɛnkɔba no saa ɔmo mboa yɛ na obiara ɛɛba school a level 100 biara, just as other colleges ɛɛyɛ no, level 100 biara ɛɛba a ɔmfa plastic chair baako bra. Some of the colleges are practicing this, although not all colleges. Ɔmo a ɔmo face nkonnwa problem biara, ɔmo ma level 100 upon admission wode plastic chair baako ba na ɛmfa no install in the auditorium sɛdeɛ ɛbɛyɛ yɛn move nkonnwa ɛmfa nkɔ. Nti it was agreed ɛna yɛfiri hɔ nti yɛde kɔɔ ayi dormitory ne ɔmo kɔɔ fie no. Nti we gave them time nti ɔmo kɔɔ fie a ɔmo resume for second semester a we expect sɛ obiara de bɛba no. Then we started hearing sɛ ɔmo students ni bi a incite ɔmo colleagues sɛ daabi, ɔmo atwa subsidies nti ɔmo nfa nkonnwa no mba nti ɔmo mpɛ kwan bi so na saa nkonnwa sɛ ɔmo nfa mba. Ɛna some of their colleagues even came and told us sɛ what we explained to them ɛyɛ laudable sɛ yɛn nyinaa yɛ yie nti ɛne welfare nti na yɛde ba, but some of the students are threatening them sɛ ɔmo de nkonnwa no ba a nea ɔmo de bɛyɛ ɔmo wɔ school mu hɔ no nti ɔmo suro koraa sɛ ɔmo bɛba school. I'm say how ɛna n sɛ okay, ɔmo de ɔmo ba a ɔmo fa mbra. Another challenge a yɛfɛsi na ɛyɛ mattresses. Nti some mattresses no students binom mattress no, you don't know how comes a yɛ shorting mattresses or every while nti almost every semester yɛ principal no, in fact, ɔbɔ no ho ɔden pa ɔtɔ mattresses almost every semester, but at the end of semester yɛn hu mattresses no. Ɛna yɛn sɛ okay, nti nkonnwa problem na aba no, before say you be given a mattress, we are going to write your name and then your mattress number while you take the plastic chair. Ɛna akɔ sɛ okay, yɛ yɛafa mattress no as a chair ɛna yɛ ɛgyegye nkonnwa no nti ɔmo mba. Nti even this afternoon no na aka kyerɛ PRO, yɛ public relations officer, then with yɛ council no yɛ nyinaa tena we had an online meeting ne ayi ɛna principal kora engage yɛ sɛ actually we should do something about it. Ɛna say yes, nti yɛbɛyɛ sɛ okay, mattresses no, it wouldn't be the issue, but they should bring the plastic chairs. But say oh ba na mattress no, the mattresses yɛ pɛ mattress number and student sɛdeɛ ɛbɛyɛ a woyera mattress na wobɛtɔ mattress a yɛde bɛma obiara no woyera na wobɛtɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ yɛbɛ solve saa mattress problem no na yɛ solve nkonnwa problem no. Nti awo mepɛ sɛ wosi so dua ma me sɛ sɛsi a no adesuafoɔ no ɛyɛ momo na mapam wɔ mo anaa asɛm no a wɔka kyerɛ wɔn mattress no ɛne plastic chairs no ɛna ɛde ho ato wɔn so a bɛpem nɛ wɔn ma school. Good, nti sɛsi a no me deɛ pɛ neɛ level 100 foɔ no a ɛ report maa me no ɛn sɛ ɔmo colleagues ɛ threaten ɔmo sɛ wode akonnwa no ba a ɔmo no nea ɔmo bɛ ɔmo de bɛ wɔ sukuu hɔ no wani ngye nti ɛno nti ɔmo suro kora sɛ ɔmo bɛba. That is another reason a yɛ consider sɛ okay, yɛbɛma ɔmo aba ansa na yɛsan de ato ɔmo anim sɛ ma before sɛ ɔmo bɛkɔ fie no yɛde saa ayi ato ɔmo anim nti na nkonnwa no. Hey, wadɔrɔ ma menim sɛ mpontunwuma deɛ ho hia obiara pere sɛ baabi a wɔwɔ ɛhɔ bɛtwa yopo na ne ho atɔ no. Deɛ moyɛ yi ɛyɛ anisoadehunu kɛseɛ na mode asi mo ani so, nanso menhunu sɛ yɛ kyenkyerenkyen bi a wɔ sɛ ɛkɔyɛ ade so abɛto adesuafoɔ no so anaa? Yes, actually, ne ɔka no saa mmom because nea me mɛka no sɛ obia every person ɛni hɔ a nka wɔka sɛ ɛma obi antua school fees kora yɛpɛ no saa nka ɛhɛn, but actually yɛn putting measures in place ɛn seek for your own welfare. Nkonnwa a yɛasan atɔ yi. sika dodoɔ a yɛasɛ yɛatɔ nkonnwa no ɛbɛsan akɔyɛ waste. Nti ɛno nka yɛyere yɛn ho kakra deɛ nti a yɛdi kan de ato wɔn anim. Yɛafrɛ wɔn nyinaa ɛna ɛde ato wɔn anim. And we even told them sɛ sɛ wowɔ displeasure bi a you can come and register your displeasure at our secretariat. Saa da no yɛma wɔn akonya ma wɔn bisa questions bebree. Ebisa kwan a yɛbɛfa so akita plastic chairs ne saa nneɛma no story ne ayi nyinaa ɛna yɛkyerɛkyerɛ mu kamakama kyerɛ wɔn. Nti awɔ yɛ yɛkɔ yɛn anim wɔ no sɛsi a no boa me kakra ɛ ɛ first year students a wɔn aba no wɔn yɛ dodoɔ sɛn? Wɔn yɛ 456. Eka wɔn mu a wɔanya akonya de nkonya no bi aba no wɔn yɛ bɛyɛ sɛn? First year students ana wɔn a wɔn a report already? Aye. Is it first years ana wɔn a wɔn adi kan aba school mu? Mekyerɛ wɔn a sɛ nkonya yi ho asɛm ne yɛka anaa? Yes. Okay. Mepɛ sɛ mekyerɛ sɛ nkonya no firi da a mokaa saa asɛm no wɔn mu a wɔatumi de bi aba no yɛ dodoɔ bɛyɛ sɛn? Wɔn a we expect 456 but currently no nkonya no ɛnyɛ yɛ ɛna ɛgyegye directly. We have handed it into the hands of the hall presidents. Nti wɔn na wɔn bɛ update yɛ. Nti wɔn nyɛ fa wɔn update mmaa yɛ. Nsesia no yɛsie no SLC mpanyimfoɔ ɛde anamotuo na motu afa ho sɛsi yɛde ho bu abɛtɔ nkɔdaa no so ade no nso mohia na motumi de ayɛ adwuma ɛde anamotuo na motu. Actually, before sɛ nkonnwa yi, before sɛ yɛde even nkonnwa asɛm yi bɛba level 100 yi so, yɛdi kan twerɛtwerɛ what do you call it, letters, appeal letters ɛma MPs, yɛma MPs, MCs, all stakeholders and philanthropists across Atebubu Amantin municipality and even extended beyond within the Bono East region where baabi a school no wɔ. But it turn out sɛ yɛanya mmoa biara ɛna nkonnwasɛm a yɛka ho asɛm wɔ school mu yi, wodu a ɛyɛ awerɛhosɛm paa na yɛreka yi. Wo binom twerɛ exams a mo a mo aka no, you are compelled to go and sleep by then before sɛ ɛtɔ nkonnwa wei because nkonnwa ɛwɔ hɔnom no it's not enough. Nti na ɛnyɛ easy. We needed urgent intervention, so that is why a yɛfrɛ ɔmo ɛna biribi a wɔntumi nyɛ without sɛ we engage ɔmo. Nti we engage them ɛna yɛde to ɔmo anim. Nti till sɛ nipa no kɔ incite ɔmo, by then ɔmo wɔ fie. Yɛade kan ka kyerɛ ɔmo sɛ wowɔ displeasure de abrɛ secretariat bɛka. Nti ɔmo nni fie a ɔmo incite ɔmo a ɔmo san ɛkasa no na ɔmo ni school mu a ɔmo bɛsan bɛbɔ yɛn amane sɛ oh, nkonnwa na ɔmo kae no sɛ fie adeɛ yɛn nsa ntɔ. That is the whole issue. But currently no yɛate sɛ ɔmo pa kyerɛ sɛ okay, for issue sɛ ɔmo bɛba na ɔmo agye mattress na ɔmo de akonnwa aba no nka yɛn soften no na yɛn sɛ ɔmo sɛ ɔmo de bɛba, but sɛsi a no economic hardship na ɛwɔ ɔman no mu ɛno nti na ɛda so yɛ ɛwɔ adesuade. Awa yɛda ase ma yɛmfa wo nsi Hawaii ɛberɛ pa mu no yɛne wo bɛsan so adi nkɔmmɔ de afa Atebubu College of Education no ne ahwɛ haw ahodoɔ a mɔfa mu o ɛne anamotu a ɛwɔ sɛ aban no tu de fa ho. Wae moayɛ adeɛ nso mo ne adwuma. Abusuafoɔ no yɛn kasa yɛyi ɛyɛ Master Awa Mohammed wɔkɔ Atebubu College of Education a wɔno ɛyɛ SLC General Secretary ɛna ne yɛne ne di nkɔmmɔ haw a ɛnɛ yi aba sukuu no mu. Prɛmtoberɛ kaseɛ no nie, Sompa FM so neɛ yɛdan yɛn ho aba na yɛatoa so. Sɛsi a Ghana ha deɛ wopɛ internet papapa a ɛyɛ smooth, ɛyɛ fast, bɛma wayɛ deɛ woyɛ biara with speed a ɛyɛ Cloud Ghana internet. Ɛmfa ho ne baabi a wohyɛ, sɛ ɛyɛ new site anaa rural area, Cloud Ghana twa internet ne tom a sɛ da mu ani ɛntete nkɔ na ne speed ne nso deɛ wohu ne sɛ so da sɛ adwumam, efie anaa baabi a wohia internet biara deɛ ɛnoa ne Cloud Ghana internet. Sɛ Asanteman mu ha nko ara na wɔ deɛ a woni haw koraa. Cloud Ghana nko ara na Ghana ha o provide internet connectivity a ɛntwitwi ne mu ntwitwa nsi ɛdɛm sɛ smooth. Deɛ wode yɛ biara ɛkɔ ntɛntɛm so de ma wo sɛ Wi-Fi anaa hotspot deployment, CCTV camera installation, IPVT installation ne surveillance, digital security locks ɛne web hosting deɛ Cloud Ghana internet service nko ara na ɛndi hwam. Ɛmfa ho ne baabi a wowɔ, Cloud Ghana ɛtwa wo tom a sɛ wo da mu ani speed ne deɛ ɛso ni sɛ so ɛso bi mba Ghana ha da simple. Wonya haw biara a, yɛ provide 24 hour support de ma wo. Yɛn mmeranteɛ no, wofrɛ yɛn a ne yɛduru hɔ dadaada. Ɔhaw biara sɛnea ɛteɛ biara, yɛasɔ ano de ama wo. Woatumi akɔ so de internet no adi dwumadie bi a woredi biara. Wopɛ yɛn akyiri akwan a, Top High, opposite Love FM. Yɛne Kwama Rural Bank na ɛwɔ dan baako mu. Frɛ Mister Internet wɔ 0202 699 110 anaa 0244 60 1933. Wobɛtumi nso asɛnde yɛn mail wɔ support at cloudghana dot com. Cloud Ghana Internet, the future can't wait. Yɛma mo akwaaba, yɛrekɔ mfimfini mantam no mu na wɔpanin yi a sɛ kɔba sɛ bi a ansa na obi de nnuro bi bɛkɔ ne widie mu anaasɛ nnuane koraa wobɛdie no, ɔpanin yi a ɔdi wɔn anim sɛ wɔhwɛ soɔ yɛ Owura Yere Francisca Ɔben. Wɔno na wasrɛ sɛ yɛn nuanom a wɔtɔn nsa, wɔayɛ sport sport ahodoɔ ma amanfoɔ kɔnom nsa wɔ hɔ no, sɛ nnipa no kyenkyen ara kye na wɔse wɔnyɛ n'adwene sɛ wɔbɛgyae sigaret nom a, ɛyɛ a wɔnya baabi mfa ma wɔn sɛ ɛbɛyɛ a wɔbɛtumi atena hɔ na wɔayɛ wɔn nneɛma, nyɛ saa deɛ nneɛma reha adwene paa. Yɛntie n'asɛm. A ɛyɛ public area a amanfoɔ tumi kɔ hɔ kɔgye wɔn ani. Ɛwɔ sɛ wode sign to hɔ sɛ no smoking. But wowɔ nkorɔfoɔ bi a still afutuo no nyinaa akyi wɔn ayɛ wɔn adwene sɛ wɔn deɛ wɔn ngyae, wɔn bɛnom a, ɛwɔ sɛ wonya designated area bi ma saa nkorɔfoɔ no a wɔn deɛ wɔn se nea yɛbɛka biara wɔn ntie still wɔn bɛnom no. Ɛwɔ sɛ wonya baabi ma saa nkorɔfoɔ no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛmfa Fa nsusuanso biara nkɔma wɔn a wɔayɛ wɔn adwene sɛ wɔmpɛ sɛ wɔbɛnom no. Tobacco ho nhyehyɛe wɔ dwa so. Ɛno no, ɛboro FDA foɔ ahoɔden. Nea yɛn yɛbɛtumi ayɛ ama mo ne public education a yɛreyɛ ama yɛrekyerɛkyerɛ mo nsusuanso bɔne a ɛwɔ ho. Yɛfa no sɛ abere biara yɛkɔ asɔre, yɛka bɔne nyɛ, bɔne nyɛ, bɔne nyɛ. Ebi bɛkɔ so adi bɔne, obi bɛtie afotuo, ɔnndi bɔne. Enti saa na tobacco nso teɛ. Yɛsrɛ obiara mmɔ mmɔden na ɔntwe ne ho mfi ho. Wei yɛ Owurayere Francisca Obeng, wode w'ani kyerɛ mu wɔ Mfimfini Mantam mu a, panin pa de ma FDA. Na ne nyinaa mu nso, Asemfo su hɔnom ara no, ɔpanin a yɛ a ɔhwɛ amansan apɔmuden ho nsɛm so, ɔpanin kwankyerɛfoɔ, Owura Benjamin Amoako, n'asɛm a ɔde ma nsɛmtwerɛfoɔ ni. Na yɛwɔ secondary smokers, sɛ obi renom sigaret, puw wusie no ɛyɛ dɛn gu a, wobɛn na nso home kɔ wo mu a, wo nso akɔyɛ sɛ fa baabi no woayɛ dɛn woanom. Nti wotumi sɛ wokɔ mmeammea pii a yɛabra sɛ mma yɛnyɛ dɛn, wɔ saa nyinae so nti na wɔyɛɛ dɛn, wɔkaa no saa. Ɛsiane sɛ nipa no a ɔnom no ɔwɔ nsusuansoɔ bɔne wɔ ne so. Sigaret no wɔ substance bi a yɛfrɛ no nicotine. Nicotine no wɔ nyɛ ade pa mma nipadua no. Sigaret no ma stroke, ɛtumi ma diabetes, ɛtumi ma cancer, TB, na yɛn ahoɔden a yɛde ko tia yareɛ ɛyɛ immune system. Sigaret nom ɛyɛ dɛn? Nti wotumi hu sɛ kyerɛ sɛ yɛka sigaret nom a ɛ affect the entire body organs. Afei nso so saa piece piece yɛka sɛ cigarette butt to gu nsuo mu ne n'asefoɔ a, kɔsi water bodies yɛwɔ fishes ne na ɛtumi destroy wɔn nyinaa. Nsaase a anka ɛbɛtumi de ayɛ mfudie ne n'asefoɔ ɛsiane ebi mo profit, mɛka sɛ cigarette companies wɔn profit a wɔbɛnya nti no, they used it to plant tobacco a anka ɛbɛtumi de ayɛ dɛn, ɛsa yareɛ a ɛde bɛba ne n'asefoɔ no. Panin kwankyerɛfoɔ a ɔhwɛ apɔmuden ho nsɛm soɔ wɔ Mfimfini Mantam mu, Asin Fosu ne ne mpɔtam hɔnom nyinaa yɛ Owura Benjamin Amoako. Mpanyimfoɔ se yɛduru amanfoɔ soɔ no yɛka yanom, yɛbɛkɔ Gambia man no mu na yɛakɔ akɔhwɛ awerɛhosɛm a afe 2005 ɛsii wɔ hɔ. Na ansa na no, apɔmuden deɛ ɛho hia, yɛnkɔyɛ y'apɔmuden mu adwuma. Dɔkta Mensah Herbal Clinic ne yɛkamfo de ama wo. Wopɛ beaeɛ papa a w'apɔmuden bɛtumi akɔ yie de ama wo. Yareɛ biara bɛsuro na adwane wo afiri wo wedeɛ mu a, ɛyɛ Dɔkta Mensah. Abusuafoɔ bra Facebook na bɛhwɛ adeɛ. Dɔkta nso ne ho twa kama. Ah, na ɔgyina w'anim koraa mpo na ɔhwɛ wo yareɛ a, ɛno koraa yɛ A plus. Ɛma wo ho tɔ wo ntɛm. Sane sɛ n'afutuo a ɔde bɛma woɔ, sɛdeɛ ɔbɛsi bi asere, ɛgyerɛ da n'anim koraa mpo no, ɛno nso koraa yɛ biribi foforɔ. Na Dɔkta Mensah se wo ba a, Lab yi, yɛyɛ wo biara, hwehwɛhwehwɛ wo dwonsɔɛ, w'agyanan, wo ntasuo, wo mfifire, biribiara mu hunu baabi yi a yadeɛ no firi ba ansa na sɛ mpo wɔde aduro bɛka ho a, wɔde aka ho. Ɛnyɛ ɛno nko, wɔwɔ ɛyɛ physiotherapy wɔ hɔ, beaeɛ ahodoɔ a ɛyɛ massage, wɔbɛ massage wo ama wo honam asisi wo ho so. Afei nso koraa sɛ wɔsɛ Scan yi bi na yɛtwa wo a wɔbɛtwa wo. Ebia wontumi mma ayaresabea hɔ pɛ sɛ woto nsa frɛ dɔkota na ɔba fie ba bɛhwɛ wo a, ne nyinaa akwannya da hɔ de ma wo. Yɛn branches no dɔɔso, yɛdɔ mo nti, yɛabue bi wɔ Kotwi. Ɛhɔ na yɛ yɛ head office no wɔ, Guinness Depot hɔ nom ara. Wokɔ Nkran wɔ hɔ, Kasoa, Koforidua, Takoradi, Tarkwa, Sunyani, Sahwi, Dunkwaw ɛna afei Goso. Ɛhɔ nyinaa yɛwɔ hɔ. Yɛyɛ adwuma fiti Dwoada kɔpem ne Fiada. Anɔpa nɔnson ne yɛahyɛ aseɛ kɔpem anwummerɛ nnɔnnum. Memenda ne Kwasiada nso yɛyɛ adwuma anɔpa nɔnson kɔpem awia nnɔnmiɛnsa. Na wokɔ Guinness Depot ɛhɔnom no a, yɛne Kotwi, Guinness Depot no nhwɛanimu so hɔnom a, ɛhɔ na Dɔkta Mensah wɔ. Yɛn ahoma no yɛ 0245 958 768 ɛna 0209 500 273. Yɛkɔ nsɛm foforɔ mu. Afe 2005 no awerɛhosɛm kɛseɛ siiɛ wɔ Gambia man no mu. Wɔ saa berɛ no muo na manpanyin a ɔte akonya soɔ yɛ Owura Yaya Jammeh. Ɛno muo no na ɛkɔbaa sɛ adehyeɛ bi a ɔkyekyee wɔn gu afiaseɛ na Ghana adehyeɛ mmaako mmaako 44 bi ka ho a Wɔkɔhunu amane yie papaapa wɔ nkurɔfoɔ amanaman soɔ ne agyae atubrane yi a wɔnom sane guu nnipa yi bi soɔ ma ɛwie akyire nnipa mako mako 44 wɔnom nyinaa kyii nananom wɔ nseɛdoɔ ɛkɔ kɔyɛ awerɛhosɛm na ɛno na ɛdedii mu ara ma nnɛ Gambia manpanyin a ɔte akonwa soɔ Owura Adama Barrow wɔyɛ adwene sɛ adehyeɛ bi a Wɔnom fifiri muo no, wɔnom adehyeɛ wɔ ɔman Ghana mu anyɛ hwee koraa no bɛpɛ mpatasika de ama wɔnom sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔn nso ho bɛtumi atɔ wɔnom. Na wohwɛ saa berɛ no a ɛyɛ afe 2005 no, na ɔman Ghana manpanyin a ɔte akonwa soɔ, Manpanyin Nana Dankwa Akufo Addo, wɔn na na ɛyɛ ɔsoafoɔ a ɔhwɛ manfra manfra dwumadie so, enti na ɛsi ne nan so paa. Ɛno nam so ama nnɛ yi adehyeɛ nom afrɛ nsɛmtwerɛfoɔ nhyiamudie wɔ ɔman Ghana mu. Wɔnom frɛ yɛ a wɔnom asɛm yɛ tiawa. Wohwɛ afe 2005 awerɛhosɛm mu esiiɛ ama ɔman Ghana baabiara de yɛde duku bɔɔ ɛyam no a, na wɔnom nim sɛ manpanyin bɛtena akonya so yi, nka ɔbɛfa akɔ asɛm no asi ne bo na wahwɛ de yi ato yi anyɛ hwee koraa no mpatasika a ɛyɛ akamuo no wɔn nsa atumi aka. Nanso ne nyinaa no wɔn bɔɔbɔeɛ a ɔdaeɛ asɛm no wɔn nhunu ne ti na wɔn ahu ne kɔn enti wɔn rekɔto asrɛ manpanyini wɔn ka bi mfa ma wɔnom na asɛm no mu ɔya paa. Yɛne ɛyɛ Ghana adehyeɛ baako a Wɔkɔhunu amane wɔ Gambia man no mu no ɔndeɛ Nyame adom so wɔtumi fa muo ɛmu okukuruhwi aseɛ nyinaa. Martin Kyerɛ di ho nkɔmmɔ wɔ aberɛ a nsɛmtwerɛfoɔ nhyiamudie no kɔɔ n'awieɛ. Sei na ɔsee yɛn. Deɛ yɛreka nnɛ ne sɛ, ɛhyɛ animuonyam bebree sɛ ɛko no a yɛne mo nyinaa hyɛɛ aseɛ bɛyɛ sɛ mfinhyia dunsia ne akyire no no, faako a yɛaba abɛduru nie. Na aseda nka Awurade sɛ Adama Barrow agye atom sɛ ɛhia sɛ Ghanafoɔ a yɛku wɔn wɔ Gambia ɛnam yɛn agya Mensah so no, yɛpata wɔn na atɛntenenee yɛ adwuma. Enti no, seesei no, yɛgye tom sɛ ɛhia sɛdeɛ yɛ Barrow aka no, President. Nanso mpata no a ɔpɛ sɛ ɔde ma Ghanafoɔ no na ɛnsɔ ani. Enti no, ɛno na yɛresrɛ sɛ aban no nsan nhwɛ mu biom sɛ ɛbɛyɛ a mpata no a ɔde rema abusua no, Ebetumi ayɛ deɛ wɔn akoma bɛtɔ wɔn yam, na afei atɛntenenee a aka no, yɛbɛtumi ama ada adi sɛ ɛbɛyɛ a Abibirem Atɔeɛ ha no, sɛ obi nya kwan bɛdi tumi a, ɔmfa mmara nhyɛ ne nsam na ɔntiatia nnipa faahodie so na ɔnnye amanfoɔ nkwa nyɛ dɛn mfiri wɔn nsam. Enti no, yɛnim sɛ compensation no ho hia pa ara sɛ abusuafoɔ ne adehyeɛ a wɔn akra afiri mu no akoma bɛtɔ wɔn yam. Nanso deɛ ɛhia titiriw pa ara ne sɛ, Wɔn a ɛnam wɔn nsa so maa saa anyanbransɛm ne awudie kɛseɛ yi kɔɔ so no, yɛde wɔn bɛgyina mmara anim. Akyiri yɛn nyinaa yɛguu dɛm nti yɛbɛyi five a ne dɔm kɔ, six a ne dɔm kɔ, seven a ne dɔm kɔ nti yɛ yɛkaa three ɛwɔ hɔ nti yɛdi 11 months 28 days ɛwɔ six hɔ. Ɛɛ vice president no koraa no ɛyi yɛ agya mɛkyi ne ma ne yɛne ne bɛhyɛ hɔ 3 days ɛwɔ baabi a yɛda no nti ne wɔnim yɛ na ɔka kyerɛ me sɛ yɛku yɛn nkurɔfoɔ no nyinaa. Nti ɔma awerɛhɔ kaa yɛ paa nyɛ agorɔ. Nti yɛbaeɛ no nso no ɛnnɛ ɛkyena yɛkɔ court yɛkɔ me kora Gambia kora makɔ bɛyɛ sɛ four times. Ghana aban no a yɛkyeeɛ no yɛkyeeɛ no Akufo Addo yɛkyeeɛ no three days ɛna ɔbaa hɔ ne yɛkum nipa eight three days ɛna Akufo Addo baa hɔ ne yɛkum nipa eight ɔbaa hɔ ne Asante Apiatum baa hɔ no ɔmo antumi ama yɛ hwee amfa ho ɛna ɔmo kɔɛ nti akyi na ɔmo kum ɔmo aka nyinaa but nti ɔbɛyɛ president nnɛ. Nti deɛ yɛhia ne sɛ wabɛyɛ president nnɛ no a yɛakum wo nua a na wo so woyɛ minister of foreign affairs na woba hɔ no. Nti na nnɛ no ɛdeɛn na ɛsɛ nka woyɛ? Ɛsɛ nka wogye gyina mu but ne case wei baeɛ no 18 years ni ɔnkaa ho asɛm biara. Abusuafoɔ Ghana adehyeɛ bi a ɔkɔhunu amane wɔ Gambia man no muo no na yɛtee wɔnom nso awerɛhosɛm. Awiei wopɛ internet papapa de adi wo dwuma a, ɛyɛ cloud internet. Yɛaka ho asɛm de akyerɛ wo sɛ Ɔno ne intanɛt a wɔnni wo hwammɔ, w'adwuma mu, wo fie mmɔnten so, anaasɛ wo bammɔ mu nyinaa no, ɛyɛ cloud internet. Top High hɔnom ara, wɔne yɛn nuanom Love FM na ɛdi nhwɛanim. To nsa frɛ wɔn seesei ara na adwuma biara no, wɔmmɛyɛ mfa mma wo. 0244 601 933, 0244. 601 933 na wagye wo so. Yareɛ ɛya o abusua, yareɛ deɛ ɛnyɛ nti koraa nananom sua yɛ osua yi yareɛ. Asɛm no yɛ tiatiatiatia, yareɛ no baabi yɛbɛtu aseɛ ɔberɛ a wɔmma biem no ɛyɛ Abe Herbal Clinic, Tano so Apatrapa new site hɔ nom a yɛ ɔbɛn Apatrapa junction hɔ, baabiaa yɛ a wohyɛ biaa no wo deɛ wonya duru Tano so a wose wobɛsi wɔ Apatrapa junction hɔ nom a wobu saa apolisifoɔ no wɔgyina kwan mu hɔ no koraa na wɔbɛkyerɛ wo aseɛ hɔ ara na wɔbɔ wɔbɔ adwuma sɛ nkonnwa no yareɛ biaa nhwehwɛmu biaa Deɛ ɛkyere w'adwene biara a wopɛ sɛ woyɛ fa wo nipadua no, ɛfiri wo nan ase kɔsi w'apampam, adeɛ a ɛbɔ din sɛ yareɛ deɛ, ɛyɛ Abbey Herbal Clinic. Wɔyɛ adwuma da biara, wobɛkɔ na wɔwɔ hɔnom. Yɛ akyerɛ sɛ maame yi animteɛ ne sɛdeɛ ɔsi yɛ adwuma no koraa no agye Ghanafoɔ nsam. Abasobɔdeɛ deɛ, nyɛ afidie so koraa mpo na yɛbɛka no. 0243 34 5392 0243 34 5392 Adwenkyɛ kakra a mode aba no akyi na yɛsɔre so yɛkɔ Facebook live na afei nso adwenkyɛ yi a mode aba no na yɛatoa so. Ɔnabo Abedi Kwada so wode aba ɛna wokyerɛ sɛ NPP amanyɔkuo no abatoɔ yi a wɔatoɔ no ne kuro Nyame anim nie wɔakyerɛ sɛ ampa breaking the eight no kwa bia so ɛgyina mu dendendendenden na NDC foɔ deɛ ntorɔ no adɔɔso paa. KK Kasoa na wode aba ɔsɛ woda Nyame ase paa sɛ abatoɔ no bibia atumi ayɛ bɔkɔ saa berɛ yi a Moatumi ato aba no awie deɛ, nkabom nko ara na ɛhia. Yɛnkɔ yɛn anim, yɛnkɔ yɛn anim. Na Ransford Nyabaa wode aba ɛna wose wohwɛ yɛn wɔ Adwo so Adwini ase. Sompa kaseɛ no deɛ ɛgya tuatoɔ pa. Tatisman wode aba na wose Sompa News deɛ all the way wohwɛ yɛn wɔ Amakom. Nhyira ba Anelka wose Ashaiman abatɔ mpasua so. Nyame adom yɛ a biribiara atumi akɔ so no deɛ nokorɛ nie. Bere aso sɛ nkabom mapa tumi yɛ adwuma sɛ ɛbɛyɛ a ɔsono no betumi ayɛ kɛse na anisoadehunu nso atumi aba mu. Ne deɛ yɛ a wɔde aba no no. Kwasi Appiah deɛ yɛ a wɔde aba wɔ so wɔhwɛ yɛ wɔ Afrancho Pania Hotel. Nokorɛ ni egya dam kaseɛ no deɛ na Kofi Kofi wo se kaseɛ no deɛ nokorɛ ni ɛyɛ kama papapapapapa na wo yada akɔsoa paa ɔno nso yada wo paa. Elizabeth Bonsu wo se kaseɛ no deɛ bra ɛnyɛ asɛm ketewa koraa na Sompɔmu station no deɛ egya tua toɔ paa. Wɔwɔ Ahene Akwasi Acheampong Kwakye wo de aba wo so ma yɛn nyinaa yɛ ha ɛnɛ awia yi. Ablekuma North abatoɔ mpasua so na wowɔ. Wo se wo da wɔn a wɔdi nkunim nyinaa wo da wɔn ase papapapapapa. Doctor Baba Zambo wo se Kintampo na wo se NPP bɛtumi abreki 8 no a gye sɛ nkabom mapa na ɛbɛtumi ayɛ adwuma. Isaac Akoroma wo se gya dam papapapa kaseɛ no Wohwɛ wɔ Germany na asase Rahimu wo se nokorɛ ni Atebubu Brong East mantam no na wowɔ Egya dam kaseɛ no deɛ baabi a wodi ama kaseɛ no Dawood Isa wo se kaseɛ no deɛ all the way Kronom Afrancho na wohwɛ yɛn Baba Zambo maka wo deɛ no nti yɛnkɔ yɛn anim a Haile Selassie wode aba wo se Patriotic Voices Goso Zongo ɛna wode aba wo se NPP amanyɔkuo no bɛtumi abreki 8 kwan biara soɔ sɛ yɛma Kwabena Abankwa Yeboah Ɛɛ yɛ ma no kwan a hɛn biribiara bɛtumi ayɛ fine. Yɛnkɔ anim mmra na Johnson Owusu wo de aba wo se kaseɛ no deɛ dedam paa more fire awia yi kaseɛ no deɛ gya dam Kwabena wo yada me paa me nso me fili wo paa bra me yada wo paa yɛ a me yɛnhyia wate na yɛnni nkɔmmɔ Daniel Gyesao wo de aba na wo se ah da bɛn na sports foɔ no ba yɛbɛba wate ka wakoma to yam ka wakoma to yam paa Lawyer Osei Asomani Wote aba na wo sew ma yɛn nyinaa yɛ ha akenkanfo yɛda ase papapapapapa so kyama wontumi deɛ kwan bia so akɔ so yɛmfa nsi brɛ n'aso brɛ n'aso brɛ n'aso na yɛmfa nsi. Gyina wɔ so no de nsɛm no nyinaa asi na mmom hyɛ no nso Nyame yɛ adom a yɛwɔ de di yɛn mu no na menim dwumadie no yɛkɔ no live TV so ɛne yɛkorɔ na ɛnyɛ obiara sɛ ɔfa yaw asubɔnten ne ho dɔ ntia Ɛnneɛ ɛpɛ sɛ obiara hwee wɔ TV soɔ, na mohunu neɛ ɛkɔ, neɛ ɛkɔ, neɛ ɛba, neɛ ɛba. Ne saa no nti no yɛse deɛ ɔwɔ ɔdɔ nsɛm na ɔde ma. Ebia papa no wotee ne nka akyɛ, wopɛ sɛ wokyɛ no bi nanso wonhunu baabi pɔtee a ɔwɔ na ade ade no akɔkyɛ no a, akwanya no nie. Ɛyɛ Sompa 93.1 FM so nie. Ne saa no nti abusuafoɔ yɛse deɛ ɔwɔ biara fa bɛka yɛ deɛ no ho ɛ na yɛmfa nkɔ nkɔkyɛ Ɔfayaw Asubɔnten ɛda Yawada anwummerɛ nnɔnnan kɔpem nnɔnsia na kyerɛ sɛ Yɛde biribiara akɔ n'awieɛ. Ahoma no yɛ 0244 80 9641, 0244 80 96 41. Yɛgyina so na yɛde ne nyinaa asi. Kuukuu Agyandɔ Voice Editor wɔboae Akosua Somoa nneɛma gu akyire. Yɛnkɔ nya Ɔhene Ni Ama Korankye Sɔfo Maame Prema nni mu. Afei Libya Bɔga wɔn nso yɛ n'afam deɛ. Afia Agyei wakɔ deɛ wankɔ anyɛ mu. Murphy online no wɔn na ɛdi ho dwuma. Afei wokɔ MCR hɔ nso so a, Akiola, school fees, kaakyire, eh, Nana Yaw, ɛna afei nso koraa Rocky, Piquet, Wɔnom nyinaa dom boae, ne mu nyinaa ka ho bi na ɛsoɔ. Yɛn nso yɛbɛtena ase yɛkenkan yei. Me din ne Akosua Agyiwakɔdeɛ, me ne me nuabarima. Nana Kwabena Kɛse ne ada Cloud Internet ase Top High hɔnom a wɔne Love FM di nhwɛanim kɔ na wɔmmoa wo internet nsɛm. Saa nso so na Abe Herbal Clinic na ɔso Apatrapa new site wɔ bɛn Apatrapa Junction yareɛ biara wɔtu aseɛ. Doctor Mensah wɔ Kotwi ɔse wɔboa wo haw no yɛ deɛ he yareɛ fa bra na ɔntu aseɛ mfa ma wo. Nyame yɛ adom a yɛbɛsa de ahyia mu bio. Akpa na me akata Takusoya.